Exodus ti 34. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Sene aboɔ apono mmienu sɛ kane deɛ no, na mentwerɛ kane apono a wobobɔeɛ no so nsɛm no wɔ so. Na siesie wo ho sie anɔpa, na foro bra Sinai Bepɔ so anɔpa, na gyina hɔ twɛn me bepɔ no atifi. Mma obiara nnka wo ho mmforo mma. Na mma wɔnnhunu obiara nso bepɔ no so baabiara, na mma nnwan anaa nantwie mmedidi bepɔ no ho. Na ɔsenee aboɔ apono mmienu sɛ kane deɛ no. Na Mose tuaa nhema foro kɔɔ Sinai Bepɔ no so, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no, na ɔfaa aboɔ pono mmienu no kuraa ne nsam. Na Awurade nam mununkum mu sianee, na ɔne no begyinaa hɔ, na ɔpaee Awurade din. Na Awurade betwaam n'anim, na ɔpaee sɛ. Awurade, Awurade, Nyankopɔn mmɔborɔhunufoɔ ne ɔdomfoɔ, deɛ n'abodwoɔ kyɛre na n'adɔeɛyɛ ne ne nokorɛ dɔɔso pii, deɛ ɔkora adɔeɛ ma mpempem, na ɔde amumuyɔ ne mmarato ne bɔne firie, na bem na ɔmma ɔbɔnefoɔ nnie. Ɔtua agyanom amumuyɔ so ka fa mma ne mma mma so kɔsi awoɔ ntoatoasoɔ mmiɛnsa ne nnan so. Na Mose yɛɛ ntɛm kotoo fam sɔree, na ɔkaa sɛ. Awurade, sɛ manya w'anim adom a, mesrɛ wo, ma Awurade ntena yɛn mu ne yɛn nkɔ. Ɛfiri sɛ wɔyɛ ɔman a wɔn kɔn asene, na fa yɛn amumuyɔ ne yɛn bɔne firi yɛn, na fa yɛn yɛ wo deɛ. Na ɔkaa sɛ. Hwɛ, me deɛ, merepam apam. Wo man no nyinaa anim na mɛyɔ anwanwadeɛ a ɔnyɔɔ bi da asase nyinaa soɔ ne amanaman nyinaa mu, na ɔman a wowɔ wɔn mu no nyinaa ahunu Awurade nnwuma. Na adeɛ a merebɛyɔ woɔ no bɛyɛ hu. Di deɛ mehyɛ wo nnɛ yi so. Hwɛ, meretu Amorini ne Kanaanni ne Hitini ne Perisini ne Hewini ne Yebusini no afiri w'anim. Hwɛ wo ho yie na wo ne deɛ ɔte asase a worekɔ soɔ no soɔ no ampam, na wammɛdane wo mu fidie. Na mmom mommubu wɔn afɔrebukyia na mommuru wɔn aboɔ adum na montwitwa wɔn abosompɔ ngu. Na nsɔre onyame foforɔ biara, ɛfiri sɛ Awurade a ne din ne Oninkunfoɔ no yɛ Onyankopɔn ninkunfoɔ, na wo ne deɛ ɔte asase no soɔ no ampam. Na ɔdi wɔn anyame akyi bɔ adwaman na ɔbɔ wɔn anyame afɔdeɛ a, obi ammɛfrɛ wo na woankɔdi n'afɔrebɔdeɛ no bi, na woanware ne mmammaa no bi amma wo ba. Na ne mmammaa no anni wɔn anyame no akyi ammɔ adwaman, na wɔamma wo mmabarima nso ankɔdi wɔn anyame no akyi ammɔ adwaman. Nyɔ anyame a wɔaguo mfa. Di apiti nnapɔnna no, nnanson na di apiti, sɛdeɛ mehyɛɛ woɔ no, bosome Abib a ɛte sɛ Oforisuo mu. Ɛfiri sɛ bosome Abib mu na wofirii Misraim baeɛ. Adeɛ biara a ɛbue ɔyafunu ano no ne wo mmoa nyinaa mmakan a ɔyɛ anini no, nantwie oo, odwan oo, me dea. Na afunumu abakan deɛ, fa odwan ba sesa no, na sɛ woansesa no a, ɛnneɛ bu ne kɔn mu. Wo mmabarima mu mmakan nyinaa, sesa wɔn, na obiara mmfa ne nsa pan mmɛpue m'anim. Nnansia na yɔ adwuma, na da a ɛtɔ so nson no deɛ, home. Funtum berɛ mu ne otwa berɛ mu na home, na hyɛ wo nnapɛn fa no, ayuo twa berɛ mu adekane deɛ no, ɛne anoboa afahyɛ no afeda mu. Afe mu mprɛnsa na wo mmarima nyinaa mmɛpue Awurade Nyankopɔn, Israel Nyankopɔn no anim. Na mɛtu amanaman no afiri w'anim. Na matrɛ w'ahyeɛ mu, na woreforo akɔpue Awurade wo Nyankopɔn anim afirinhyia mu mprɛnsa no a, obiara ani remmere w'asase. Mfa mmɔreka nka w'afɔdeɛ a wobɔ no mogya ho, na mma adeɛ nnkye Twam Afahyɛ afɔdeɛ no so. W'asase so adekane a ɛbɛba kane no fa bra Awurade wo Nyankopɔn fie. Nnoa odwan ba no nna nufoɔ mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Twerɛ nsɛm yi fa, ɛfiri sɛ nsɛm yi so na mɛgyina me ne wo ne Israelfoɔ no apam. Na ɔne Awurade dii hɔ adaduanan, awia ne anadwo. Wannidi na wannom. Na ɔtwerɛɛ apam nsɛm no, nsɛm du no, apono no so. Na Mose firi Sinai bepɔ so resiane no, na adanseɛ apono mmienu no kura Mose nsam. Na ofiri bepɔ no so sianeeɛ no, Na Mose nim sɛ ɔne Awurade kasaeɛ nti, n'anim wedeɛ ahyerɛn. Na Aaron ne Israelfoɔ no nyinaa hunuu Mose no, Na hwɛ, n'anim wedeɛ hyerɛn, na wosuroo sɛ wɔbɛbɛn no. Na Mose frɛɛ wɔn, na Aaron ne asafo no mu mpanimfoɔ no nyinaa sane baa ne nkyɛn, na Mose ne wɔn kasae. Na ɛno akyiri no, Israelfoɔ no nyinaa twe bae, na ɔhyɛɛ wɔn deɛ Awurade ka kyerɛɛ no Sinai bepɔ soɔ no nyinaa. Na Mose ne wɔn wiee kasa no, ɔde nkatanimu kataa n'anim. Na sɛ Mose rekɔ Awurade anim ne no akɔkasa a, oyi nkatanimu no, de kosi sɛ obefiri adie. Na ofiri adi bɛkaa deɛ wahyɛ no no kyerɛɛ Israelfoɔ no. Na Israelfoɔ no hunuu Mose anim sɛ Mose anim wedeɛ no hyerɛn. Na Mose de nkatanimu no sane kataa n'anim, kosii sɛ ɔkɔɔ mu ne no kɔkasaeɛ.